Anaa wɔfa ase baako ni o. Ɛɛ sɛ ɛɛ wɔte a mi na mi hu ɛ sɛ wɔn yɛ wɔn a ɛ ɛ ɛ ɛpem so ba ne bia. Anaa wɔfa ase wonim ne din deɛ. Ɛɛ sɛ sɛ wɔbɛtena deɛ ɛyɛ ɔno wabɔ ne din kyerɛ no. Ebi anaa ebi a mi nim no kane no nyɛ saa na wasan asesa no. Wɔfa ase. Me deɛ me nua no. Yes sir. Ne yɛn nyinaa yɛ wɔfa ni. Yes sir, wɔn nkwa me nsampa. Na wei deɛ me din ɛde Francis Amo. Yaw Amo. Afei na waka din no. Ti Kwasi Broni ama nti nka ɔni din. Kwesɛ fakyɛ me. Ba woyɛ smart o. Amo. De wo ɛsɛ wonim panin mu kasa pa. De wo a woyɛɛ no. Mat mat fi ahemfie matena ahemfie kakra. Yeah. Nti wɔ hɔ a ne na ɛbobɔ bɛ ne mu. Wonim yɛkɔ baabi kɔdi asɛm nana sɛ da bia mete afidie akyi mekasa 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 ne yɛkɔduru mpanin anim no me a da bia metena microphone akyi kasa no titi na yɛ tɔke ne nyinaa ne wayerɛ mu bayerɛ mu koraa ɛna mu saa sɛ yɛnim hwee. Oh, mama mia. Na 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 deɛn na wowɔ ɛde ma wiase nyinaa? Yoo, abusuafoɔ ma mo nyinaa tena ase baabi a mowɔ bi a motie hu sɛ na ɛyɛ fie da. Nti fie da duru deɛ na agya yɛboaboa ɛho na yɛde akɔpɛ akɔpem memenda. Na ɛnɛ deɛ mepɛ sɛ mede di kan no ɛyɛ ɛɛ yɛse obirekutire. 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 Adɛn na wasi obirekutire saa? Obirekuo yɛ aboa bi a ɔyɛ anomaa. Na emu no, sɛdeɛ mebɔɔ no no, osu berɛ ano berɛ ano. Mm. Nti nananom faa ne sɛ wɔn te ne su pɛpɛɛpɛ a na ɔde n'ani akankyi. Ei, ɛneɛ saa berɛ deɛ atɔ agye nso ano. Ɛneɛ na prɛ mu rebɛto berɛ a aboa no asu no. Mm. Aboa no nso su no nso no, ɛyɛ berɛ ano berɛ ano nti buroni frɛ no time bird. Mm. Na n'ade ɔyɛ ne sɛ ansa na ɔba abɛsu no, ɔka ne ti hyɛ n'atabu mu. Wode ɔbɛka sɛ wakata so nanso na ne tiri deɛ wɔ hɔ. Mhm. Nti biribi a ɛbɛfa n'ase biara no, ohu nanso ɔnkasa, ɔnyɛ hwee. Nti nananom nso faa ne sɛ sɛdeɛ aboa no su, wohu sɛ yɛyɛ biribiara yɛde aboa bi anaa biribi na ɛkyerɛ. Nti wohwɛ awɛmfo a ɛwɛn nananom no a, Wɔn nso faa saa suban no bi. Wobɛhu sɛ ɔwɔ hɔ a sɛdeɛ wasiri tiri ase kakra no, mhm. ɔno a ɔmpagya ne ti, ɔno a ɔnhwɛ baabia na ɔsi hɔ din, nanso biribiara ɛbɛfa n'anim biara no, ohu. Ohu. Ɔbɛtumi aka kyerɛ nana sɛ asomasi baa ha, asomasi yɛ sɛ, nanso ɔnka nkyerɛ wo sɛ ɔhwɛ. Mm. Nti a na yɛfrɛ no sɛ, ei, wasi abirikutire. Mm. Kyerɛ sɛ wasi abirikutire ne kyerɛ sɛ deɛ ɔreyɛ no onim nea ɔreyɛ nanso ɔmmɔ so gye sɛ nana ɛna ɔbɛka kyerɛ no. Wow. Francis amo wotie deɛ wei yɛ abakɔsɛm ne nneɛma bi a ne nkyirima yɛnim yɛbubu bɛ bi ne ha wɔ kurom. Sɛ mebɛka ho sɛ yɛto dwom bi ɛɛ osibrɛkɛtɛ ɔte bantama kuro ti ahini mi mm. ɛnyɛ osibrɛkɛtɛ. Nana yɛ osi hwan a. Ɛyɛ ɛyɛ aboa no na ɔkɔ ne ho asɛm wasi berekutire a wote bantama kuro tia. Mm. Na ɛnyɛ osibere ɛhɛn wasi wasi berekutire a ɔte bantama kuro tia ne kyerɛ sɛ ɔte sɛdeɛ ɔte hɔ no ɔma ɔmmie kwan no ma ɔma mɛsen ɛna ɔmo bi nso ma nanso nea akɔ so biara wɔ hɔ no obetumi aka kyerɛ nana. Wow. Wɔn sɛ wo ho adwiri wɔ. Nana wei no saa ka ha ne biom na ɛɛ eh, ayewa nkurukyire nfa ma me na. This is serious. Yeah. Na wobɛtumi aka Francis. Dabi. Oh yɛn try osi bre. Wasi brekutire. Osi brekutire. A wɔte bantama kurutia. A wɔte bantama kurutia. Mhm. Osi brekutire. Mhm. A wɔte bantama kurutia. Wo wankɔ twi class. Francis Amono no bi kura ma ma te sɛ asɛ woto dwom bi kura de abɔ Nyankopɔn nsamrane bi kura saa pɛ yi o. Yeah. Na ɛno wo ka no sɛ. Wama me yam kura hyehye. Na sɛ nea meka yɛ nyina yɛ ahyeɛ. Wate ase. Ɛnna ɛna wobɛka no foforɔ. Na nana wo se yɛka no sɛ ne yɛnka no saa yɛka no sɛ. Wasi berekutire wo asi berekutire ɛte bantama kurotia ne kyerɛ sɛ ɔsraani na ɔwɔ hɔ no mhm. wayɛ ne ho srɛi ɔnhwɛ w'anim mm. ɔnhwɛ fam ɔnhwɛ baabiara nanso deɛ ɛbɛfa n'ase biara no ɔbɛhu aka kyerɛ nana sɛ asomasi baa ha asomasi yɛ sei nanso ɔte hɔ a ɔnkasa mm. ɔmmie n'ano. Nti ano ei wasi berekutire a wote Bantama kurotia. Wasi berekutire saa na asɛm no teɛ. Mm. Wasi na ayɛ sɛ wadendan no ɔte wadendan ayɛ sɛ obi a wadendan ɔno deɛ yɛ sɛ ɔgyina hɔ kram. That is it na ɔnyɛ hwee na emu no obrekuo ne suban no na wafa bi. Wafa bi. Nti osi berekutire a ɔte Bantama kurotia. That is it wasi berekutire a wote Bantama kurotia. Sane sɛ a na waka ne tiri ahyɛ n'atabu mu. Mm. Na waka hyɛ n'atabu mu no, biribi a dua na ɔte so no, biribi a ɛbɛfa aseɛ biara no, ɔbɛhu. Ɛna ɛyi de bɔɔl miitonko na nanso mi nnayo ɛyɛ ɛyɛ crazy sɛ ɛna nkurɔfoɔ asɛ na ɔka ne sɛn osi berekutire koso na wɔn ka ne sɛn. Osi berekete ɔte bantama kuroti. Wasi berekutire a wote bantama kurotia. Ne kyerɛ sɛ wɔrewɛn nananom mm. na sɛdeɛ wɔrewɛn no nso no ɛkwan a wobɛfa so a wobɛkɔ nana hɔ no ɔgyina so mm. ɔntwe ne ho ɔnkɔ n'anim ɔmma n'akyi nanso ɔmpie mfiri hɔ a wontumi nkɔ mm. ɛna wobisa no asɛm bi nso a ɔmmua wo nti na ɛtɔ no wɔ hɔ a na nananom ayɛ ee nana meba o nanso ɛɛ nea wasi berekutire nti no maka ha mm. nti kyɛ sɛ that is gye sɛ nana san soma mm. ɛma obi ba ɛ akwasi mana mɛsen ansa na watwere ho ama ɔba bɛsena kɔ. Oh, ɛkɔ so o kɔ aban nnwuma mu wobɛkɔ na secretary bi te hɔ no wasi berekutire te hɔ wobɛ sɛ ɔkɔhu managing director ɛyɛ o ɔma akwan. I'm telling you. Ɛso ɔyɛ n'adwuma. Ayi. O de kɔ charge office ni bi. Ɛyi eh, clearance ɛyi a wotwerɛ wopɛ yi. Wasi wasi breku. Wasi breku tiri de ɔte hɔ dada. Nti nti deɛ nananom faa so ɛde yɛɛ no ɛno no. Mm. Na maame fa baako nka ho. Nana fa baako twam. Na yɛnkɔ. Na baako a mede bɛka ho no. Ɛɛ ɛtɔ mi bi wɔ hɔ a. Yɛse eh, akɛsesɛm mhm. ma obi di hia. Mm. Hwɛ wɔn sɛ me ne mmienu nyinaa no akɔpɛ. Mm, patwɛ ɔyɛ akɛsesɛm. Francis Amo. Ahobrɛaseɛ mu ho. Enti na ogu so fly high no. Eh, Good. Sɛ kyerɛ sɛ akɛsesɛm ma obi di obi di hia. Ɛsiane sɛ tete no yɛnim sɛ wonni bi. Nanso ɔsɛ o, oh, mewɔ adeɛ wei, mewɔ wei, mewɔ wei. Afei ahia wo no, mhm. ɛsɛ sɛ wɔkɔbɔ bosea. Na wo nso woakyerɛ sɛ wowɔ asomasi wɔ benten wɔ benten wɔ benten. Mm. Enti seesei hwan na akɔ akɔgyina ne hɔ akɔbɔ bosea? Wontumi. Na woba wokɔ nso bosea no ɔbɛbɔ wo anaa? Ɔmmɔ wo. Ee, obi a wowɔ asomasi, obi a wayɛ sei, obi a wasi dan wei, wei na abɛbɔ bosea nso a wokɔbɔ no nyɛ na ɛyɛ kɛse o. Hmm. Enti ɛbɛyɛ dɛn ɛna wama wo? Enti ne yɛ sɛ akɛsesɛm ma onipa odi hia. Nana. Ɛnneɛ medi hia papapapapapapa. Pa wohu sɛ wohu sɛ yɛ generation wei no mm. asɛm a nana kan ɛyɛ serious me me ba sɛsi ayi na ɛyɛ sɛ medu by exactly 10:30 mm. metu me kaa na medu junction me bɛ cross pɛ na me kaa ne sɛe mm. me kaa ne sɛe pɛ na mesi fi kaa no mu ɛna mefa moto ɛna metena moto so from Malam, Malam junction to here mm. but ɛnɛ ɛyɛ generation Wo boa koraa. He will not do that. Ɔnyɛ. Wo so woyɛ dɛn? Wo. Mɛtena moto so. Matena moto so na maba. Wow. That is it. Wote aseɛ? Me me ni bi a ketewa bi a mewɔ bi a m'ani sɔ. Nti everyday I sɛ obi bisa me sɛ bi a adɛn nti na wongye award, adɛn nti na wonyɛ wei sɛ mese mepakyɛw. Ketewa bi a Nyame de ama me no, mm. ebi a Nyame ambɔ me sɛ memmɛgye award. Mm. That doesn't mean sɛ ma menyɛ adwuma ma Nyame. That doesn't mean sɛ mengya me nnwom to adoma. Francis Amon because ɛnyɛ award na ɛbɛma yɛakyerɛ sɛ yɛabɔ me sɛ meyɛ nipa. Wisdom is speaking. Ɛne wo nyansa ne wade mu di a wowɔ ɛna ɛbɛtumi a. Asɛm na me ho kɔ adwiri me awɔsɛ kɔ agu me. Nana wonim deɛ nti a mɛka sɛ neɛ medi hia papapapa no ɛnyɛ good sɛ mɛka saa in a way but uh, mɛka sɛ ne yɛtaa kɔ mpanimfoɔ bi hɔ yɛbɛpie afiri wɔn office na nka meto akyea kakra nana mm. nansi mekɔ a yɛma me bi ɛndeɛ nti a ɛma me bi ne sɛ mesɛsi a bɛkɔ akɔduru ɔmɔ no mede akɛsesɛm na ɛkɔ na adenden mese na makɔ fa nkurɔfoɔ kaa bi na meso meda asɛ me na ɔma yɛ pɛ akɛsesɛm Etu afei wakɔ akɔduru hɔ na wasan akɔbisa sɛ yɛma wo sika. Oh, nana. Na wode yɛma wo sika ntɔ petrol. Oh, nana. Eti na ano mefrɛ titi na meka kyerɛ sɛ kyale esi a mpanimfoɔ a mekɔ wɔn no. Ɔmo ɔmo agya ama wo. Ɛna ɔsi yɛ system no a. Eti akɛsesɛm ma deɛn? Ɛma nipa di hia. Ɛma onipa di hia. Yo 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 nana na nka edi sɛ. Eti wɔn sɛ. Sɛ Na sɛ mpanimfoɔ mpɛ sɛ obi bɛkɔ so. O dabi, sɛ ɔkyerɛ wo sɛ deɛ wowɔ nafa yɛ deɛ sɛ wotumi de ayɛ. Wokɔ Sante a, sɛ obi wu a, wohu sɛ abusua okunafoɔ anaa deɛ no, wohu sɛ da a yɛbɛsie no, wobɛhu sɛ ntoma ɛfira no koraa no na atete. Tete. Adɛn nti? Ɔma wo a woba no ahu sɛ sɛbi ɔdi hia, ɛhia no. Ɛnyɛ yei na wobɛkɔ fira ntoma pɔmpɔn fee Ɛda sane bɛtena sɛ sie. wowoba bɛbɔ ne nsaa na ɔbɛba na ne ntoma ne adeɛ o, sɛdeɛ ɔno koraa no wɔwɔ bi, nti ɛdɛn a sɛ wobɛbɔ taku koraa na watu aka. Ɛnɛ nkurɔfoɔ kura nneɛma a wɔmpɛ sɛ wɔmɛtumi de kyɛ nkurɔfoɔ koraa, wɔntumi mfa nkyɛ because kunkuntan wɔhu sɛ Ɛyɛ na yɛ fashion. Wate That is aseɛ. it. Ɛyɛ na yɛ fashion. Ɔno esi ne nan so de deɛ, wobɛhu sɛ ne ntoma no koraa na tete. Atete. Na wei nam ha, wei nam ha, wɔ se ɛno ara na mede sie me me mede hyeɛ no, sɛdeɛ wo a woba no, wo nso wobɛhu sɛ adeɛ no ɔkyerɛ sɛ ɛhia no. Nti sɛ woreyi bi koraa a, ɛnhaw, na emu wobɛba no wafira no pɔmpɔn fia ei, na onipa yi mu wo a wayɛ yie na sɛ woyɛ yie a, sɛdeɛ no ase mbaba bɛkyia wo no makɔm baabi. Nti ɛnɛ mede ho bɛsi ha. Nana, mɛda ase. Na ansa na wobɛkɔ no, adeɛ baako ne sɛ ɛnɛ yi wokɔ dwumadi ahodoɔ ase, wobɛhu ayɛ sɛ nkurɔfoɔ bi na wɔn ano ate kɛkɛ, kitakita kasamu kasakasa, nti wɔn sisi nneɛma tiri ase. Obi wɔ hɔ a na ɔpɛ sɛ ɔfrɛ wo gye adwenkyerɛ, obi wɔ koraa a ɔnte Bible akenkan ase, nneɛma bi ne adeɛ, amammerɛ ne abakɔsɛm. Nana, wobɛtumi de wo contact number nama yɛ? Yo, abusuafoɔ, ɛne ɛdada no a ɛyɛ 055 055 010 010 8123. 8123. 055 055 010 010 8123. 8123. Wie na abusuafoɔ, ansa na mɛsɔre no, yɛnya ɔko kɛseɛ a ɛdi kan, ɛne yɛnya ɔko kɛseɛ a ɛto so mmienu, na ne nyinaa mu no yɛnya Hitler. Deɛ ɛdi kan deɛ, na Hitler na wɔyɛ sogyani. Deɛ ɛto so mmienu no, na wɔyɛ ɔmampanin. Na nnɛ seesei deɛ ɛbobɔ bɛyi, enti yɛbɛnya Hitler a ɔto so mmiɛnsa anaa? Na awɔtwe yɛba no, yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Meda mo ase. Nana, yɛn nso yɛda ase papaapa.